kuno masana wapa nta eya de bia na de plan ye hu o ya bi biara eya aisha na ye Hagidi na otwi enema rade wo ma ye dos na rade nyam pre rade nyam pre
Zion mamu yehwe Zion mamu yehwe so be fi ayi so be konkron bojo azade be few nam tawanya kamenti ore mfa obiem obetane ne pa enkrama ni preko nkam obetane na ne hu mopo na ne obi biara ona wonim no ona wose no ono ne wo atwene baako ono ne wo honhom baako ono ye ne mba The Lord is coming back again. Zion! The Lord is coming back again. Dear Tina, who celebrated by the year, I have been I have been paid. Over penam for now, better obesa ana obehwade ana bepem kwaje enkwaje mfo no ewade abase obefo na kufie enkwaje mfo no ewade abase obigyina no di amawo enkwaje mfo no ewade abase obekwa amawo enkwaje mfo no ewade abase omma kwan ma samado apu pawo Bravo nipa bako nipa nya akonya mo ko afia so ka Awurade asem kire wo netwam yella ikatwo yemere mu na yemra ikatwo de wanya chefa akonya ni baby biara biu wana di yenim die onya akonya wa samado na onya o chifiri bufi yebre di apim yebre dia apem akonye bele ni hobie akonye bia ni hobie to ye fi no ye fi de watene no wontene do ye fi no ye fi de watene no wontene do ye fi no ye fi de watene no wontene do ye fi no ye fi de watene no wontene. The Lord is coming back again. Woneli a wonne ene ayubiri apaya maye ho kwan na de openye ho ma de openye ho de wodi maye famaye kabade maye pere ne kwa wani maye pere ne kwa
Awurade ma yɛbrɛ nyɛ kwa. Awurade sɔ yi. Awurade hu yɛn mmɔbɔ. Awurade sɔ yi. Awurade hu yɛn mmɔbɔ. In Jesus Christ's name. Amen. Lord of our Bible. The Bible won't pay. Program they are watching. And I'm watching. And I'm watching. To be shy. The young mama pa. The pa, the young man, they put on my dream in Texas. We just the pa. And you're very poor, dear pa. Awurade na ɛsɔ yɛhwɛ adeɛ bi a yɛyɛ no de wie mu bi a Awurade na ɛsɔ yɛhwɛ menim na dodoɔ a medi wɔ ha me na kakra a medi wɔ ha bi a deɛ Awurade bɛhyɛ me sɛ meyɛ bi a I will do it. Amen. But of our Bible in 2 Chronicles chapter 6 ne wo ka asɛm bi dɔ bi ne abɔ mpaeɛ. Gyata bi a yɛde n'ato ebuo mu yɛakyerɛ ne kɔn mfie mpii mmienu ni yɛmaa ne aduane ni yɛmaa ne nam bi awe da yɛde n'ato buo mu yɛmaa ne nsuo nom yɛmaa ne aduane ni saa gyata no yɛba bibie mu na wate asi saa aboa biara a wobɛnya no ɔnkyɛ no ɔmfa wiase akwannan nyinaa baabi biara aboa bi obɛnya no biara ɔnkyɛ no n'abufuo no n'anibere deɛ wopɛ biara ɔmfa nyɛ no yɛama ne kwan saa aboa no nsane aba yɛgyae no na waba nnipa ma so saa aboa no nsane aba na ɔbɛhwɛ nipa ba yɛhyɛ wɔn sɛ wɔmmra asase so na ma wɔn kawura biara ɔnkɔhwɛ nipa abɔnefoɔ ɔntete wɔn ha wɔn Bible so wɔn ntaban no te sɛ dadeɛ yɛnku wɔn yɛbɛkyekye owuo ne asamade ɔnyɛ adwuma bio onipa bɛhwɛ owuo nanso wonya onipa bɛpɛ ɔhome nso wonya onipa bɛpɛ dwanekɔbea nso wonya bɛkɔ akowura asɔre dɛm mfasoɔ biara ma so na Awurade wɔ dan baako pa a onim no wɔ asase so ɛberɛ a dan no si wieɛ no mpo ɔde mmara too ho sɛ nyɛ sɛ Solomo wasi dan na mama wie nti no obi a ɔbɛkɔ akɔgyina wabɔ me mpaeɛ biara ne metie no me ne wo kɔ terms and condition me wɔ deɛ mɛtie no deɛ mɛgye ne so deɛ mɛbie ɔsoro ama no ɛnyɛ nnipa nyinaa deɛ nti na ɛna nnwuma yɛtwa ahyia wɔ ha sɛ Awurade ani sa ne bɔnyɛfoɔ na naso bi ama ateneneefoɔ mpaebɔ. Brothers and sisters, me maame ne me nuanom a yɛtwa ahyia wɔ ha ɛnyɛ biribi biara nti ɛne di Awurade akyi ɛnyɛ w'ahotɔ ɛne w'ahonyadeɛ ɛne w'animuonyam woyie die nti na wa ɛyɛ wo nkwagye ntia ne mbo wɔden saa bere de yɛama kwan sɛ yɛfa ne kwa ɛkuku fam ba nipa mpɛ berɛ a na Ghana diamond gu mpoa no ne de tota yɛ kum no ma bɛberɛ a yɛmu so mfa so ayɛ den wo berɛ ansa ne wonya saa bɛbɛpɛ na gold so ayɛ saa bɛbɛpɛ na ne nkwagyeɛ ayɛ kwagyeɛ ne adeɛ a ɛɛtan na wo a bɛtumi agyi ne mama Awurade no wode yawdie ama ne wusu ɔhaw ne atete ne bɛgyina ɛno nti na ɛda a yɛbɛfrɛ wo fie sɛ bɛrɛ fie no abɔfoɔ mpempem bɛhyia wo ma bɛpɛ w'ani wɔ mu de suo ɛfiri sɛ wɔnam a wohia ne ɔhaw ne ɔbrɛ ne amanneɛ ɛne wɔgyima bɛduru fie ma yɛnka sɛ amen. Mereka asɛm bi akyerɛ wo Solomo si dan bi ɛwɔ Twerɛsɛm mu na ɔbɔ mpaeɛ bi kyerɛ Awurade saa mpaeɛ ne nnɛ deɛ ɛbaa bɛbɔ saa fie te sɛ adane saa fie no adane amen
send be very as. 2 Chronicles chapter 6 verse number 18. But verse number 18. Chapter 14. But verse 14. Osina oka say Awurade Israel Nyankopɔn biara. Onyankopɔn biara ni hɔ sɛ wo. Onyankopɔn biara ni hɔ sɛ wo. Ɔso ne asase ɛso a okura apam ne adɔyɛ. Ɛma okura apam ne adɔyɛ. Ɛma wo nkoa a wɔde wɔn akoma nyinaa nante w'anim no. Ɛma wo nkoa a wɔde wɔn deɛ. Wɔn akoma nyinaa nante wɔn akoma nyinaa ɛnante wɔn nipa w'anim. Na kyerɛ sɛ yɛ nipa bi wɔ ha a wɔn nam Awurade anim nso wɔn akoma nyɛ dɛ. Yesu ba obesi saa asɛm yi sɛ Israel man de wɔn ano fafa ɛne tirini ba wɔn akoma deɛ atwe. Owie na osi so sɛ obetumi anya nkwa ɛyɛ ɔde n'akoma n'adwene ne kra ne nipa bia nyinaa adɔ Awurade ne Nyankopɔn. Wɔn na ɛde n'akoma ɛna sum Awurade wɔ n'anim. Bibiri wɔn ano fafa ɔkɛre wɔn ani kyerɛ nyamesom pa na nsumu a wɔde wapa. Ɔkɔba no pa ne anadwo obubu Awurade anim nanso wɔn akoma ɛnka ho. Wɔso wɔn wɔde wɔn akoma ɛsom Awurade na ɔte n'anim. Wɔn na anadwo yi mpae a wɔbɔ n'akoma ka ho. Wɔn yi die Awurade akyi a n'akoma ɛka ho. Wɔn na ɛmfa n'ano fafa ɛna de so Awurade kɛkɛ na emu n'akoma ɛka ho emu mudie mu. Deɛ nkyɛn yi program hwɛ brɛ a yɛabrɛ ɛwɔ asase yi so ɛne asɔre dan mu nyinaa. Awurade adi yɛ bae ne asafo no mu akyɛ mmiɛnsa. Mmiɛnsa yɛntu mmienu yɛtu baako pɛ aka mmienu. Saa mmienu no wɔde wɔn akoma ɛna som Awurade anaasɛ wɔmfa wɔn akoma. Saa mmienu no yɛbɔ mpae wɔn bɔ bi anaa wɔn mmɔ bi. Ɔfere yɛ wɔn tu bi anaa wɔn ntu bi. Sɛ yɛyɛ program a wɔn ba bi anaa wɔn mma bi ɛyɛ dɛn. Ayana mpa mi bɔ ne sɛ Awurade mi obi ani. Ɔno ntumi bi tunim sɛ maa yɛ ko na mehwɛ Awurade maa yɛ din na mehwɛ Awurade maa yɛ sɛ abɔfra yaworo maa yɛ ko na mehwɛ Awurade maa yɛ din na mehwɛ Awurade. Maeko na mehwɛ Awurade. Na yɛde ne bɛtoto yɛn ho ansa na yɛagye yɛn nkwa ɛyɛ Jesus Christ. Dabi a meka no dɛm asɛ me lifestyle, I don't want to imitate anyone on this earth apart from Christ. Yes. Apart from Christ Jesus. Because he's quite different. He's genuine. Study the lifestyle of Jesus Christ. A God himself, Nyankopɔn mua. Hwɛ abrabɔ a ɔbɛbɔ ɛne deɛ ɔbɛyɛ wɔ asase yi so. Ɛgya to aso ma no. But verse 15. Wɔse wɔn a wokura deɛ woka kyerɛ w'akoa de bɛgya David no ama no. Wɔde wɔn ano na ɛkaeɛ na wɔde wɔn nsa ama no abɛm sɛdeɛ ɛtie ne yi. Na afei Awurade Israel Nyankopɔn kura deɛ woka kyerɛ w'akoa bɛgya David no ɛma no bra 18. But verse number 8. Solomon ɛbɛbɔ mpae de obiara ntie. Na ampa sɛ osi dan ma Awurade ne papa na ka ɔhyɛ na wɔntumi nsoro no bɛsi yie. Onyankopɔn bɛtena enipa nkyɛn asase so anaa. Ampa sɛ enti Awurade obɛfiri soro mu soro abɛtena nipa nkyɛn wɔ asase so anaa kɔhwɛ. Ɔsoro ne ɔsoro mu soro ntumi nkura wo. Ɔsoro ɛne ɛsoro mu soro mpo ntumi nkura wo Nyankopɔn na nka ntoma asase so dan. Yes, na kantomadan yi a bɛsi yi. Toa so. Verse 9 say, nanso da w'ani sɛ w'akoa mpaebɔ ɛne ne koto srɛ. Nanso Awurade me bɛbɔ mpae bi akyerɛ wo
me Solomon me na di o man nyina me bu nkotodwe na Awurade masra ma o man sɛ Awurade me Nyankopɔn ne tie mu ne mpae a entiemu ene mpae a Wabɔ ɛyɛ sɛ mpae na Solomon bɔ ɛ no ɔyɛ dɛ ɔtie Awurade yes ɔtie ɔtie entiemu ne mpae bɔ a me bɔ no ɛnɛ anyimire ɛwɔ pila ɔsan kyɛkyɛ dɛ ama sɛ wɔde bebie atrɛ ɛdan awiane anadwo wani emie na ɛnkyerɛ dan yi so awiane anadwo tie yɛ Peter kan no wɔsɛ Awurade ani sane mɔyɛfoɔ na so abie ɛna Solomon bɔ mpae sɛ ɛdan na wɔsi no Awurade mmie n'ani na wɔfa ntwa dan no awiane deɛ anadwo na yɛ sɛ yɛwɔ dan no bi wɔ hɔ a Awurade ani yɛ dɛ emie ɛnkɔɔ so yɛwɔ dan no bi wɔ hɔ a Awurade ani ɛnyɛ tati bia na Awurade huhu nti ɛnyɛ tati bia na Awurade abasa mo the same as you as a person na woyɛ the church of God ɛnyɛ tati bia na Awurade abie hwɛ no awiane anɔpa na wotie ne mpae bɔ I'm a temple you are a church wọ́n ní yẹ Awurade ẹni yẹ pie a saa sọ̀rọ̀ náà kò hwẹ́ yẹ wọ́n kyẹ́ bíbélì Awurade wọ́n ním ẹ̀yẹ́ sọ̀rọ̀ náà yẹ si nyinaa ẹ̀na Awurade ním ọ̀bọ̀ mpa ẹ̀sẹ̀ Awurade mmie n'ani na anọpa ewia ọ̀ntu n'ani to asọ̀rọ̀ náà nim deɛ ɛkɔ so bi a Awurade tie o saa mpa ɛna Solomon ɛbɔ tie nsɛm a ɔka Awurade ɛgya to aso. ɔsɛ deɛ wokaa sɛ ɔbɔ wo din yi nsi hɔ no na wɔtie mpaeɛ a wanko a rebɔ no ha yi na tie wanko a ɛne wo ma Israel nkotosrɛ a wɔde rebɔ mpaeɛ tie wanko a ne wo ma Israel nkotosrɛ a mede bɔ mpaeɛ na anwummere na wodeɛ fi wo tena bia wɔ soro hɔ ɛtie na te fafiri sɛ obi yɛ ne yɔnko bɔne na wɔde ntam ɛgye no sɛ ɔnka verse 1 sɛ obi yɛ ne yɔnko bɔne na ɔde ntam gye no sɛ ɔnka na ɔde ntam ka ɛgye no sɛ ɔnyɛ dɛ ɔnka na ntam ne ba wɔ afɔle bukyɛ anim efie yi mu a sɛ saa ntam ka no ɛba wɔ afɔle bukyɛ anim wɔ fie yi mu a ɛnɛ wɔle tie nsɛm a ɔka ma fom wei ma yɛ wei bɔne wei yɛ me bɔne ama waka ntam ato so sɛ wabɔ dua sɛ wadome no na sɛ wɔde asɛm ne ba na asɔre fi n'anim a sɛ yɛ ba abɛdi a Awurade ɛntie saa nkotosrɛ ne kyɛw pa wae sɛ David ka Solomon ka saa asɛm sɛ woma yi fam na sɛ Awurade wɔ mu baa na wɔ mu mmɔbɔ na tie wɔn ɛnɛ na mi pirikyi ɛwɔ online na meka kyerɛ wɔn sɛ deɛ Awurade de bɛbu nipa atɛm ɛyɛ ne yɛ ho ɛntɛm tina mi frɛ maame bi me da n'ase me wie na meka kyerɛ ne sɛ maame ade baako pɛ na me sama Awurade nkyerɛ na ɔmo akoma a etimi de bɔnne nkyɛ saa deɛ no the whole world deɛ nti a meka sɛ Jesus ɛyɛ different ɛyɛ saa deɛ no yɛne yɛ ho ɛna de nipa nyinaa kɔpu nsɛm bi yɛne yɛ ntam asɛm ɛna de nipa nyinaa kɔpu nsɛm bi especially blacks Yesu kura bɔ bɛsi su pia sɛ saa mpɔyɛ na Solomon bɔ yi ti sɛ wo wɔde wayɛ die mpo ma na wo kan sɛ wunu obi wɔ asɛm a limit gyana pɔli bu kyia no so ne kɔ back na ne nkɔ siesie how many times ɛna mbaa dɛm a mɛpirikyi about bitterness how many times ɛna mɛpirikyi about forgiveness how many times mɛpirikyi about nipa ekyir asɛm ka how many times mɛpirikyi about enwinwi dɔɔso hwɛ adeɛ bi a ɛwɔ na wie adeɛ bi a ɛwɔ na asase na ɛwɔ na wie asɛm paa mɛsi nipa bi a wɔte a ɛyɛ wo gya ne ha wo sɛ obi ka wɔ ti asɛm na so obi ka ho asɛm wodi ti Yesu atɛm me I'm ever prepared and I'm ever ready meaning say I am a human being
me crado ma yes great because yes wanye bibi biara ansa na ye di na tem yes wanye bibi biara ane ye go no hello wanye bibi biara ane ye tin ntesu wanye bibi biara ne ye go ne sotoro yes wanye hwe ane ne san asania so yes wanye hwe ne ye kan ni mpire ano den ama wo tiam ansa na wo kwa asamado na ya twara to dada se oba fumu nua onu nua entem enti se obi fom na se rado mu de ba so le fie no be seda wa eja fa cha wo hallelujah amen so mu de ba erade fa ye de fa cha wo so mu kantam no mu de ba erade fa cha wo so mu kwaka die ni kwa so mu ka no mu nya no mu de ba erade fa cha wo Zion, mommy, you're very careful. Mommy, you're very careful. If you are born in money, you know. One say time about one pa. Say any at them when you name and found say own coin to nipa win na a bit me I want time for Musi on Quadium. And found so few out him and the pet win na a bit of the Amawa, Omunesu on Quadium. And found say Juma Ukoshan, a Juma Funina, I bet me I consider Omusu Kwajan Kwan. Be very careful. Amen. Matamuta some American. And watch so bet me a fum unia. That is why Jesus can say, and found 20 passo. And Jenny Papiani. Hello. But what them can? So mo baden biani mu na rado mbe bunko tudino mo power chawa e da fa chawa program and me start asem bia wo se rado fa so ka tro me kan nyina to bia aka bia yesu ni enkoto sere ne mpaibo ai be sere rado because that for me na munti yesu wo se about or ba serious ọba gidigidi jata ne nya ya po on kana no tu ana wo ho betet na msa ni bi obi sa the ban so bia se kwa nche no apart from ye oyi jata abo bi obi sa ni bi obete no obebo no hallelujah amen ati wona oyi jata kwa e no best we are very careful. We know we are careful. So you really now go to Asama, go and settle it. So once settle that issue now, and so we need and your partner, no person. But not the America, and so we need and your partner. Yes, you say, mon cher, I'm you. Nobody man. Why? We don't kind, only I can. Why? Now, give you back the bar and by going the tranche. They are the both in a yes and the doctor. Now, myself, I have one. They see when you have to see a piazza. Na ebia ye program na kwa na ebia ko du fiada na be ke ma semante ni ebia se serious pa da radio preset radio asafu ewu ba ana obia bo asafu no mpa e ba asafu no mpa e before ba bese every man time the program you be na empedifo for obia se obi atre sibu o ma dress attack me o ma na ro ko ina te mo bra na ye nya chise for this year e mo fra me trans te ye nya chise for this year no mo ka na ma ne ma bi ni I never do say me na dia bi e ku so aye chise na e ku e ko ni ma bi take care na mo se me ni te
I was saying, red and we see community. Women are very careful. Very cleanse, not in Piazza. Now you're pointing baby. The woman then, sorry, I'm a clown, so now I was saying, this is what is going on. Why, I never meet you so like within a second, and I didn't know. Within a second, and I'm a mouth, I am really down on one fire. Yes. 1 by 24 hours in a time, or by a person. Talk now, talk one number there. Rather than losing the city in my mind. 1 by serious attack, 1 by anybody that is over the prayer. Hallelujah. Amen. It's very careful. Yes, you go. Just say that the Asiat. Just say that it's before. Forget about certain matters. We are deeper. Never been the local one. Hello. Hi. You are in the answer when you are part. Amen. Ẹja sakasẹ́nu adé ẹ̀wàdé màmá wọ́n wọ̀tẹ́ màmá wùtúmi ẹ̀wọ̀ Yéésù di mu amen amen ẹ̀dá tó a fún. Bẹ́ẹ̀ tó ṣe ẹ̀dẹ̀ wọlé tiẹ̀ ní wọ́n so n'ayọ̀ bẹ́ẹ̀ kó wọ́n kó àtẹ̀yìn sẹ́ wọ́n bẹ tuyà abọ́dẹ́kọ̀ ká ama ne kwan yẹ kúrẹ́ n'ẹ̀tì bi kọ́ na wọ́n mu ọ̀tẹ́ ní ní pẹ̀m ama no sẹ́dẹ̀ ní tẹ́ ní tiẹ̀ na wọ́n mu ọ̀tẹ́ ní ní yẹ ẹ̀pẹ̀ ama no sẹ́dẹ̀ ní tẹ́ ní ẹ̀tiẹ̀. Atẹnifọ wọ kyẹfọ wo atẹnifọ wọ ahotọ atẹnifọ wọ fọ ahodie atẹnifọ wọ animuonyam atẹnifọ wọ anidasoɔ biribi bia na de ho mpae no baabi a na kasa fo atẹnifọ wo bia yɛde ne toto abɛ oni problem gyaebɔne die na ho ntɔ efie bi a na yɛ ti mu na woman no yɛn ho sɛ sɛ wɔn yɛ nipa baako fɔ ne titi sɛ baako kɔ wura baako dɛm a na wakɔ gyina ne problems sɛ wɔn ate sɛ n'ahu no a daako de ogyina wɔn bie wɔn bie ni pim ne bu ne hwɛ yɛ wɔbɛka de asɛm na mi olu mɛni. Hallelujah. Ẹja sọ asọmọ mi náà mi yẹn ní ntẹm. Ọsẹ sẹ wọ́n ká wọ́n yí sọ ẹ̀kú wọn nàtàmú ẹni. Sẹ wọ́n yẹ ọ̀bọ ní ti. Na wọ́n sáré bẹ̀ bọ́ wò dín. Na ọ̀bọ mpa yẹ. Na ọ̀kọ̀tọ̀ ẹsẹ̀ wọ̀ ní mẹfìẹ́ yìí mu a. Ẹnna wọ́n lè tẹ̀ wọ̀ soro. Nípa wọn máa yẹ sọ ẹ̀kọ́ ní firi. Na sani wọn bla asase a wọ́n máa wọ́n ẹ̀dá ẹ̀no so. Kọ́ 24. Verse number 20. Wọ́n sẹ wọ́n ká wọ́n yí sọ ẹ̀kú wọn nàtàmú ẹni. Sọ wọ́n ká wọ́n yí sọ ẹ̀kú wọn nàtàmú ẹni. Sẹ wọ́n yẹ ọ̀bọ ní ti. Wọ́n sẹ ansa na yẹ bẹ ká Israel fún ẹkú ẹwọ kún àná yẹ lẹ sí. Bẹ́ẹ̀ sọ ma yẹ bọ̀nẹ́. Ní wọ́n yẹ lẹ. Bọ̀nẹ́. Wọ́n yẹ bọ̀nẹ́. Sọ wọ́n ká wọ́n Israel ẹkú a ẹwọ nàtàmú ẹni. Ní o yẹ nuhu ẹyẹ fast ẹsẹ aba ẹbẹ bọ wọn mpaeɛ a ẹbẹ ade hu wọn mọ bọ ẹfọ wọn bọ ní firi wọn. Èdè Israel ní bíyẹn ní sẹ sọ wọn kọ kún wọn fèèrè a ẹ̀ẹ́dẹ́ bá a di a ẹ̀bọ. Ẹja kanyira. Wọ́n sọ sẹ ẹ̀dẹ̀ wọ́n lè tiẹ̀ ní wọ́n so n'ẹfọ wọn yí sọ abọ́ ní firi n'ẹsẹ̀ ní wọ́n bla asase a wọ́n ma wọ́n ẹ̀dá no so na ọ̀tọ̀ wọ̀ so mu na osuo ntọ̀. Afei sɛ ɛsoro mu tɔ na nsuo ɛntɔ. Sɛ wàyɛ ọ̀bọ ní ti. Sɛ wàyɛ ọ̀bọ ní ti na ìwádìí wọn ma ɛsoro ato. N'asɛ ọ̀bọ bọ̀ mpa yɛ. Wọ́n ti sọ mi o ɛnsɛm náà ọ̀bọ̀ so mu nyɛ abotire okó fi akɔtara wọn. Wọ́n kan bọ̀ sɛ ɔmo bɛ di nkoko wɔ kun mu a na yɛ bɔ ní ti a. Sɛ ɛsoro nsuo bɛ to a na yɛ di ti a bɔ ní ti a. Ɛnsɛm náà ọ̀bọ̀ so ní nyinaa ìsàbà sɛn. If we are there comparative to our life this time, never complain God. Me say obiara wa obetime je wode ni odi dem da. Ayesu e ka tire wode say wa ya da. Masa so nya to kwa se be bua wa. Obi ta say wo edie ti be na wo ti me ya na wo da masu sa. Yes. What did I make am? Ti be na wo ti me. Masa je be na wo ya na wo ha ma bi sa. O se ntu pa na sɛ bɔnni ti na ɔmo ɔso na to
ɔsɛ na sɛ ɔbɔ mpaeɛ na sɛ ɔbɔ mpaeɛ ɛkyerɛ ha yi ɛbɔ wo din na wɔsɛ ne fi wɔn bɔne ho ɛsɛ wɔbɛna no wɔn ho ase ti a ɛna wɔde tie no wɔ soro na sɛ wɔn nkoa ne wɔn man bɔne Israel bɔne de fi wɔn na kyerɛ wɔn kwan pa a wɔn fa soɔ na ma osuo to mu asase 28 verse number 20 sɛ wɔn ba asase yi so sɛ ɔyare dɔm ba na ɔyare dɔm sɛ ɔwɔ ne ɔpoɔ ɛne ɔpoɔ ntutumɛ ne mmɛba sɛ wɔn atamfo bɛyɛnyɛ wɔn ho wɔn wɔbɛkɔ ɔpoɔ asase ano a ɔha biara o yadeɛ biara o ɛne mpaeɛ biara nkotosoɔ biara o nipa biara ɛwɔ wɔn ɔman no mu Israel nyinaa mu no na obiara nim ne haw ɛne ne yaw na ɔbɛtɛ ne nsɛm akyerɛ efie yi so wɔlɛtie no ɔso bɛsɛ wɔlɛtie no ɔso ɔtabea hɔ na fɛ firi na ma onipa no sɛdeɛ n'akwan nyinaa teɛ sɛdeɛ ohunu n'akoma mu no verse 31 deɛ ɛbɛyɛ na wɔsuo wɔ na wɔnante wɔ akwan soɔ ɛna a wɔde bɛtena asase a wɔde ɛma yɛn agyanom no soɔ no nyinaa afei nso ɔhɔhoɔ a ɔmfiri wo man Israel mu ɛfiri titi asase no so ba wo din ɛkaseɛ no verse 34 sɛ afei nso ɔhɔhoɔ a ɔmfiri wo man Israel mu na ɔfiri titi asase no so aba wo din kɛseɛ ɛne wɔn nsa denden no ɛne wo basa a wɔde no nti a sɛ wɔbɛbɔ mpaeɛ ɛdan yi mu a ɛne wɔlɛtie no wɔ so wɔtenabea hɔ na yɛ no sɛdeɛ ɔwɔ ne esufrɛ wɔ ne nyinaa Nebra 7 Solomon aka ne nsɛm nyinaa wie wɔn deɛ wakyerɛ no ade sɛ Awurade ɛdan yɛ masi sɛ Israel ni ɛkɔ ntɔkwa no mu fɛri no wɔn bɛbɔ mpaeɛ tie wɔn sɛ ɔsoro mu tu no bɛbɔ mpaeɛ tie wɔn sɛ omi abɔ no bɛbɔ mpaeɛ tie wɔn waka ne nsɛm nyinaa wie na tie ano yɛ Awurade de ma wɔn kɔfo sɛ ɛkɔnte 7:11 ɔsɛ Nyankopɔn wo yɛ tia mmienu na Solomon wie Awurade efie ne ɔhene fie no na deɛ ɛbaa Solomon akoma mu sɛ ɔbɛyɛ Awurade fie nyinaa wie yɛ no na Awurade bɛyi ne ho kyerɛ Solomon anadwo na ɔka kyerɛ no sɛ mate wɔn mpaebɔ na wɔbɔ no wɔ chapter 6 no mate sɛ wo se da no wasie wie enti sɛ Israel ni ɛbɛgyina wɔbɔ me mpaeɛ me ntie no sɛ Israelfoɔ kɔko no mu fɛ no bɛbɔ me mpaeɛ me ntie mate ne nyinaa amen sɛdeɛ no ano mewa sɛ mabɔ mpaeɛ ne wɔ so watie deɛ asɛ nkɛnyɛ no ano afei ano yɛ bɛɛbie mu nti ano yɛ ɔde ba ɔse ɛnsa ne deɛ waka awie waka nsɛm nyinaa wie nti wɔ mate amos wɔse pillar of Zion church ɔbo ase sɛ obi yɛ akɔdi nkwasɛ asɛm obi na obi nya asɛm na wɔn nyinaa ba ɛbɛkoto serɛ ɔbɔ mpaeɛ sɛ fakyɛ wɔn a memfa nkyɛ wɔn amos yɛ wɔn ate sɛ wɔn kɔko na wɔn fɛli sɛ wɔn adwuma yie nneɛma nkɔ so wɔn yare wɔfɔ na wɔn ba bɛbɔ mpaeɛ tie wɔn na ɛwɔde si yɛ wɔn amos na ate amen bɛyɛ kɛnyɛ no ano ɛkɔ so ɔsate yɛ wontie nsɛm a wɔbɛka ɔse na mayi ha afa sɛ afɔrebɔ fie hwɛ sɛ meto wɔ soro mu na osuo ntɔ ɔwɔsa aseɛ ɔne ɔkasate firi ɔsoro deɛ Solomon deɛ ɔsase firi ɛne ɛhefa ɛmpɛ ɔsase firi bɔne mene wo ntam asɛm ɛwɛni Nyankopɔn ɔsase firi ɔsoro wɔse Solomon waka sɛ meto wɔ soro mu ne nsuo ntɔ na bɛbɔ me mpaeɛ bi ntie obio mase na tie sɛ me Awurade meto wɔ soro na sɛ nsuo ntɔ na sɛ mehyɛ tutu mɛ sɛ ɔmɛdi asase no so na sɛ mea mehyɛ tutu mɛ sɛ ɔmɛdi asase no na sɛ mede ɔyare dɔm ba me man mu na sɛ mede ɔyare dɔm ɛba me man yi so na sɛ me man yɛ ɔbɔ me din wɔ soɔ no brɛ wɔn ho ase na afei mpaeɛ na wɔbɔɔ yɛ no sɛ saa ɔhaw na mede ba wɔn so no ɛne dɛm ma mpaeɛ mo so mo bɛbɔ no ɛyɛ me fitii yɛ na bɛtie mu yes ɔso wotie me so mahyɛdeɛ sɛ me ɛbɛba sɛ mentu furu mema yadeɛ mmɔ mo memɛtutu mmɔ ɛma wie mo deɛ a ade sɛ kɔ ɛne sɛ me man ɔbɔ me din wɔ soɔ no brɛ wɔn ho ase se sɛ ɔman na wobɔ wɔn din atena no no faso a wɔyɛ dɛn ɔbrɛ wɔn ho ase wɔyɛ dɛn obi anka wɔyɛ dɛn ɔbrɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpaeɛ 2 na wɔyɛ dɛn ɔbɔ mpaeɛ 3 na ɔhwɛ m'anim na ɔhyɛ m'anim na wɔsane fi wɔn kwan bɔne no so a na wɔsan ɛfiri wɔn kwan bɔne no so a Awurade ka nsɛm sɛ 4 twerɛtwerɛ ahobraseɛ
ɛna deɛ mpaebɔ n'ani twɛn ɛna deɛ ɔsan afiri ɔkwanbɔne so a ti saa nneɛma fɔ wei ɛnyɛ adwuma a ntiamu no nyinaa ɛyɛ kwa mpaebɔ nyinaa ɛyɛ kwa nkwagye so ni hɔ oga asane no papa wa apam a wɔyɛ m'anim adom kyɛ de wayɛ ɔhene ama mo asisi sɛm akasa ni nyinaa nam ayɛ obi yɛ ɔno anaka ɔkeka ni anaka mesɔre ne bidi so saa ne wɔyɛ fɛ ɔka kyerɛ wo so far as yɛka ne Ghana sɛ pɛlɛ ɔdan kyɛkyɛ asɔre papa a wode wo ho abɛhyɛ mu nanso wonyae nsɛmfuru wonyae adwaman wonyae ahantan wonyae nimi wonyae ayaka wonyae anipra wonyae nipa nti nasɛm ka ɔmpae wɔne yɛ kwa unless you humble yourself yɛka so bibirɛ ne ho ase a nipa ɔmo akwan ma Awurade asɛm yɛ dɛ ɛkɔtuo ɔdɔm a wɔbraseɛfoɔ na osi ahantanfoɔ kwan Bible yɛ principle ɛte sɛ mathematics ɔbɔ mpa ma yɛtie no baga ano yɛ de ama no ɛnyɛ reply ne na baayɛ o ano yɛ de ma no sɛ yɛkyerɛ the right way a nsa na ne solution ba enti program ɛnɛ na yɛhyɛ aseɛ ɛnneɛma nan ɛna wogyina so sɛ Awurade bɛtumi atɛn ne n'ani abɛhwɛ wo a sɛ Awurade bɛtumi de n'ani aba wo so sɛ Awurade bɛtumi no anya ayɔnkofa sɛ Awurade bɛgyina asi w'atamfo kwan akoa ma wo a first agye sɛ woyɛ dae obi anka woyɛ dae mmienu mmiɛnsa ɛnan sanfiri w'akwammɔne afei sɛ woyɛ saa nneɛma wei na sɛ Awurade anti wo a ɛno na ntimi gyina ka sɛ Awurade hwɛ sɛ dɛma no nti w'anim na mayɛ deɛ yɛ pɛ my God sɛ mbɔ wo hɔ paa sɛnman ne tumi yɛ saa deɛ ne deɛ ɛne Solomon mpae na ɔbɔɛ na afei de bɛti ɛgya ka ntima no bɛbɛtɔ wɔ se me nso mɛfiri wɔ so mɛtie na mede wɔn bɔne mɛfiri no masɛ wɔn asase sɛ wɔn tumi yɛ nneɛma nan na mɔbɔ de ne bia ɛyɛ bɛyɛ dɛ mɛfiri wɔ so mɛtie mɛfiri hefa ɔsoro mɛtie ɔsoro enti ne de wɔgyina a wɔbrɛ ne ho ase wɔ Awurade mu ɔma ne ho kwan ɔdo bɛtɛ sɛ wo dan ɔhwɛ Awurade anim na wɔbɔ mpae na afei wɔsɛn firi n'akwammɔne ho sɛ ne ne ɔyɛ ne ɛte asɛm no ɔbrɛ a wɔsɔre firi n'akonnwa so tena fam enti n'atade gu fam ɛfa atade tuntum tena nso mu ɛsɛ ɛsɛ bɛbɔ obiara ne bi obiara no wɔsɛn firi n'akwammɔne Awurade tie o saa nkurɔfoɔ no na ɛna anadwo Awurade bɛtie wɔn da bio Bible is a principle deɛ maa ne de wɔ ani yɛ different no ɔte asɛm na ɔsɔre tena fam my God deɛ na ma dɛm bi Awurade akoma no wotu Davidfoɔ a na ɔfa wotu Davidfoɔ a na wabrɛ ne ho ase David wadi nkwasi asɛm ɔkɔ a ɔdaafo sɛ nkame ne wa na nkame ntwɛn koraa ma yɛhyehyɛ akɔnten mimi dɔn no mima mitiri mu nyɛ no dewu sɛ yɛkaa sɛ ne yɛyi asɔfoɔ ne mpanimfoɔ aka wo masa ɛma wotiri mu nyɛ wo dɛ asɛm bi a bɛbɛ bi afa nkwagye wo bi a fa ho si the wrong side na ɛpu si bra the right side wowo gye dɛ bɛka wo sɛ that na ɔyɛ clever ɛtɔ na wɔpɛ wɔsɛe wa ɔso na ɛpapa ɔsɛ wodi nkwasi asɛm bere a wodi nkwasi asɛm ɔso na ɛpapa ɛbɛrɛ ɔni bɛbɛrɛ a wɔbɔ mpa ɛfɛ na ɛso na yɛ bɔne that to discourage ɔyɛ clever na watoɔ so di nkwasi asɛm ɛno na mo asɔfo bebree ahyɛ asɔfo ni nsom na so wa anum no wobɛdi nkwasi asɛm na na wɔn yi agɔ awura wɔsɔ wɔn ayi wɔn bɛtena yɛ ɔyɛ bia ɛso yɛ sɛ wayera eti kame ne wɔn kɛmɛ gyama mo sɛ meka wɔn ma yɛansa lɛti wɔn no eti mɛ bɔ ma bra bɔ yie mɛ twɛ ma akɔ yɛ nso afei kura na wonyɛ serious sɛ bɔ mpae na kɔ ɛsɛs no wɔ hɛl bɔ mpae na kɔ ɛsɛs no wɔ hɛl ɛbra gyae sɛ wopɛ lande akɔ no bɔ mpae ne pepile teki na fa kɔ hɛl kɔsi ɛfa nso sɛ wopɛ ko nsɛm gyem kwan ɔmo nkyerɛw na de wobɛbusa ne biase wɔ anwuane anya wo ana abɔ mu na busa sɔfra bi agye mu nsɛm gyem visa wo wate di dada no ate wɔ mɛwa wate ɛkuta
ekuta kɔda because Zion yɛ ɛwɔde sum wɔ this church ɛwɔde sum wɔ this church ɛntiɛwu paa jɔnfɔ wa tiɛw obi wa preach na ɔde atwi ati anɔpɛ ewia ewia ehyɛm saa nso kwa saa nneɛma na ne deɛ bɛkɔ ho mpa yi o wɔsɛ sɛ ɛbɛba saa deɛ ɛne mefiri soro ɛfiri so ha awurade sɛ ɔyɛ sisiri a wotumi mma awurade adwuma ano no ankasa wasoma kɔkasa ne sɛ mebɛfa no kra ano no so asoma ɔso kɔkate awurade sɛ ne se me mma because ɔmɛ sɛ de ma nante n'anim ma yɛ pɛ na ɔma me nane kakra nka ho ɛnso ɔsɛ ɔbɔnefoɔ deɛ ne se ne sɛ ade nti kyɛ sɛ ɔnyɛ awurade tiri ne kora wɔte sɛ wobɔ ne bi a na wɔyɛ se na ɔbɛpɛ wo pupu obi ka sɛ n'ani sa wo asɛ kyerɛ sɛ m'ani sa wo mo deɛ mo a monyene wo m'ani sa wo mempɛ w'anim koraa sɛ metaw ɔso wokyerɛ nim ka wotumi nsɛm nyinaa gu wɔ ti sɛ wowɔ wifo apɛ wofo a wopɛ n'asɛm na wone wɔresɛfoɔ bɔ wogya wɔ no kɔmmɔne na wɔtɛsɛ matoatoa no adaasɛ wotena sɛ ka wo nua ho nsɛm wosampo so pa no wɔyɛ yɛnu na mehwɛ wo nti wogu sɛ ne te sɛ wo mɛka w'ani tutɔɔ yɛtaataa wo wosopa wosɔfo wosopa w'asɔre ma wosɔre pa bɔyi sɛ wogye nyina hɛn na ɔsa bɛ sɔ maiki na ɔka ame na agye sɛ ɔnim sɛ yɛduabɔ ɛyɛ kɛs ɛyɛ sɛ ɔda hwɛ ɛno nti na test sɛ na akɔgye wo mu ɔkɔgye sua mo ɛsua because ɛnneɛma bebree hɔ a sɛ ɔde to akɔa mu a ɛno yɛne ankasa ne de hawonaberɛ yɛ kɔte hyɛ ka yi nyina kyerɛ sɛ sɛ ɔha biara bɛbɛyi sra na yɛdɛ baagɛ pane wɔsɛ wɔn yɛ bɔne biara na wɔsɛ ne pɛn ɛmpa no tumfoɔ sɛ wobɛdi asɛmmɔne onyɛ bi da ɔde yɛ innocent ɔbɛfiri so aba fam a na yɛwɔtumi ne bi na ɛfrɛ no ɔfrɛ no so ɔba ɔfiri so no ɛfrɛ no ɔba straight sisa wɔanya ɛmɔsamana ni ansaw wɔama papa ani ansaw wɔama wo bɔɔsɛ ni ansaw wɔama polisi ni ansaw wɔama obiara ni ansaw sɛ deɛ ɔsoro yɛ ne ba na asaseɛ na so nti asoɔ ɛne n'ani saw ɛne wɔmɔbɔ ne ne wɛhini ne wɔnim deɛ awurade wɔayɛ pɛn wɔnim deɛ ne wɔnim wate deɛ awurade ayɛ so no ma nkɔmmɔ wia wate de wɔayɛ no wɔ pɛn so nti wɔte yɛ wɔ se tuwei papa wei awurade mesrɛ wo wɔama 5 seconds koraa ma wɔte yɛ na ɔsi bɛwu na ɔsɔre ɛfɔm pra na ɔburɔ na hidi atade twitwene kyerɛ sɛ ɔyɛ akoa wɔ awurade mu ɛno nata started crying ɔma ɛmmoa nyinaa sɛ atade bi ɛmmoa ɛnkoterɛ ɛntateɛ nyinaa ɛfom atade ma wɔ ne yɛ totoo apom tutuu gaase nya sɛ obia fɛre da ne nkana no masa wɔne na aba papa no monnim ne ntia he's so weak but he's more than weak sɛ menka so weak but he's more than deɛ awurade tumi yɛ yɛ bi na satan yɛ o deɛ awurade tumi yɛ is more than wicked ɔno a sɛ fɔm sɛ ne wabɛn ne gye agya ne buruburu wɔ mu na ɔhwɛ nipa na waka wo magu ɛgya tɔ sɛ nsuo waa ne nku nipa so sɛdeɛ brasmefoɔ nna ne dabea ne yɛhwie gu adeɛ so no afei abraham gyina wo sɛ yɛana ne ho mmɔ so kyɛkyɛkyɛkyɛ wɔhwɛ ɔman na adɔm sɛ foo no ayɛ pɔɔ na ntutuo nko a na ɛba abraham hwɛ saa na ne ho mmɔ so ɛno na maame no wantumi anyina a ɔtwa ne mino because wɔte som no ne gya no sɛ yɛsiti wuu nnipa ɛkam no a wantumi ɔtwa ne kɔhwɛ ɔda ne nkyiri si
sister you're very careful everybody or your principle call Yes. everybody tell you your thing don't what thing what is about Sabia or money yes I am man I am a body and you finish show Number 2. So what's here? Namasa wana sasa ni ya jabia me de wafra wo ma wo ma nya nkwa no wo ma ya nyi wo mu ti no ase me be bom ho moden e fi se o du ma na se no kan le ka se se wona obenya konya bi no obetina asatra the last word the chapter na so say fi na point je pone mo wa say fi akan pone mo Young by one, and I also have principle. And then I take your correction. Say to me, yes, I come upon first, I'll put us in a massa. You have a bomb by if you show straight, who you want to know. And no, he shall fight for you. A battle, I know who the battle is for you. It's all chance. And you can't see, I don't want to say the corner. It was my own house, yes, Yano. So, really, the bodyguard in our hand, a contour bodyguard. Christ is my bodyguard. Wonderful. Hallelujah. Amen. Amen and amen. Amen. So, bro, once, oh, bomb pie, training, now sign through a bomb on anyone. If I never bound the sauce, I see a dear. In swimming, what will be. Ọmọ onye nkwo atamfo ni ta se ni penu sanse me ne kede na mpa ebo so tutu to bomb na won se ba bia o kan mo so wu di agoro bro di agoro dire dos tane na atomic bomb ya maso pia abraço anko ba bia e kwa yi ehin na eko eti pa Mesdames et messieurs, Maman Mobrassier, Mama tu mon paille, Amen. Whatever they are solid, your bomb passes and a woman, but 2 and a share, went to let him. Went to him back. To be a catcher says that solid down your home. So be a colony in question, the Isaiah for teaching the other, it's one. Solomon, it is sea, and whatever the course happened. Never give one man answer until you process a fashion and send it to you. Kabede na ise nya kwa wa metimeti fitin kabede na nya le bua ba bibi be ye time twa so awon bone time twa so abro aka se de mo se na se a ono wan asa bi ti wo bone so no kwan ma no yes obere wo di fo ti meduma ade ti na ne ma ko yi akito kwa ne ho cheye ye wo problem ye so da bonye wo wi asina e wi ase bia ne bola yi na ye yeti and not another the point of our captain said or so then yeah the military and yet and the captain who could die you in the captain to be with would be saying what I said
bɛyɛ sɛ ɛman firi ni ma yɛbɛto wɔn puru yɛbɔ pasali akoto bi abo nfiri yɛ so nkɔ ayefukuru no watum to wɔsi nipa huhu mu ahoɔden no wɔpɛ mu ahoɔden na n'akoma eyi awurade akyi na wɔn nso mo na no papa pɛ saa nkɔfɔ no mo nna ne mo ho nyɛ dɛ efi wɔ ho sisa nkwagye yɛ ankonam paa asɛm de bi gyina akasa me kura bi gyina yi me ɛna wɔbɛn mi ɛna me haw me tutu bia wo na me sumu me mo antiri man ko ma ta ne obu firi me ho yes because nkwagye yɛ ankonam no kwase so oni sɛ de bi aba ne nkyɛn me de wano ɛkɔ bɔ ni mu me ma wo yɛ bɔne me gya wano kɔ bɔ ni mu a ta ne ho firi me ho nkwagye yɛ ankonam yes yàmá àjọ wẹ́sì ẹ̀ lọ́dí kún ní yẹrẹ mu sọ wọn kún ọba náà yẹn bá nípa papa ló ń tìmí ní ọ̀pá sẹ but John Wesley was a genuine and special man among all the leaders which is different táwọn ònyà bẹ́ẹ̀ sẹ 70 years and 60 years náà ọ̀dà ọ̀sọ̀lẹ̀ bẹ́ẹ̀ sẹ àwọn àti fàyè náà sẹ pọ̀ náà òsù sẹ wà yẹ pàdùfọ́ akɔkora no no sunsun so ayɛ pabefo sɛ ɛwade sɔ wa he te sɛ tesene no ahoma hyehyɛ no hɔ atwam ba 1 week pɛ wɔde sɔ wa he wo sɛ wafeeli wafeeli wada saa ne wakyɛ bibi a ne wate n'ani ɛnɛ biaa ni n'ani so sɛ ne wasa agya hyɛ bi afei wohyia da ɛbɔ ne deɛ ne wasɔre ɛgyini sa sɛ ɛnna o de pia ko so da ɛbɔ ne ɛno ano no sɛ wɔde bi so ma so da ɛbɔ ne akɔbɔ mpa ne de pia wo bɛ so wo da saa wɔde yɛ wo ɛsams ɔsɛda wɔn bi bɛ wɔde so wa bɛtɛ bi àwọn ati sɔ ne ɛyɛ 7 days ni nyinaa throughout kɔmu yɛ wu bɛ kura so yes anɔpɛ bia ne wa yes anɔpɛ ɔmu kɔ ne dɛ bia pɛsɛ na kɔmu bɛ kura so ɔmu kɔ ansa ne wa pa sɔ ne wa 7 days ni nyinaa àwọn ati fɔ o kuta ne kɛnea maame mpanyinfo lantɛn kirisi wo ne kuta na ɔdun nkɔ wọ́n yẹ kọ́ wọ́n ti mú kọ́ ní obi akéwì sisi hɔ wɔn sɔrɔ anɔpɔ wɔn pɔn ayɛ baa obi deɛ yɛ tɔɔt obi deɛ yɛ kanea ɔbɔ ne duku kama n'ataade si nan ase na ɔkotokoto na ɔkɔ nyinaa na ɔbɔ mpaeɛ na ɔda ɛwade ase saa nkurɔfoɔ wei nyinaa ɛwade te soro ɔhwɛ wɔn mu ebi yɛ agye serious no sese ɛti yɛ obi da bosuo mu nsuo tɔ ɔbɛ afia wɔ da fɔ ama ne nsa so osu ɛka ne pɔne nkyerɛ awurade osu gu awurade sɛ wɔpɛ nkwadeɛ wode woanya akonya obi te nkramoman mu obi akɔka baabi ɔpɛ kwan aso nyanuonya ɛno mekɔ nupana meka kyerɛ ɔsɛ ghanafoɔ ɛne akristo kwan abɔ obiaa pɛ sɛ awurade bɛgyina no obia ɛbene bi wu sɛ ɛne na ɛwɔ hɔ no a nipa wɔ mu ne yɛbie gya ne sɛ ɔnte gya ne so ni na nka ɛnyɛ adi mirika ne ɛkɔwura woboa na sɛ awurade wɔgyini yɛpɛ sɛ kaa ne tu wie na nka yɛbiem ɛne ne nkɔ bie ɛkɔ awurade nyɛ ne saa ɛmfomtɔ so mpa yɛ kasa duo na yɛ ɔmu ana no deɛ wuri yɛ nyansa nkurɔfo ɛyɛ too much srɛ mo wonyɛnyiri ɛ ho hwɛ w'akwan yi hyɛ kɔrɛsen so w'akwan mu ɛntakra ɛmmoa koraa ne ɔmunya ne nante bom bɛboa wɔkɔ wo sɛ gyata ɛne abirekyi nam wuram da wo sɛ aserewa ɛne ɔkɔdeɛ nam da ɛmmoa wɔ ntakra sɛ ɛne ɔtu yɛ dɛ enti mpanimfo so kyerɛ no adamfo na menkyerɛ ɔde abusu bae nyɛnyiri ɛho na yɛbrɛ anyɛ kwa wo yɛbrɛ anyɛ kwa apɛnda wa yɛkɔ ba akuhwiaseɛ wiase bɔ no so ntimi ne bi wɔahwɛ nneɛma nketenkete na wahyɛra
te na nneɛma fɔ ne yɛgyina so yɛ program nti ɛbɛde bɛtumi ada ne nneɛma hyɛ wo deɛ a ade sɛ ɔbrɛ wo ho ase gye sɛ ɔbɔ mpaeɛ gye sɛ ɔtwa n'ani gye sɛ ɔsan firi w'akwammɔne ɛho ɛba saa ɔbɛsa wo awurade nhyɛ wo no apɛsɛ wo yɛsu so sɛ ɔno ɔnam ɔfoma